Minianum a Christopher and Neden so mutie me cham waja obano nkonkondimu yede nyame ase se enenso ye da foforo na oma ye tie ne mi shano mi krono me ye ne kese mi kase ono na ahoɔden ni tumidie ne kese ye eye ne dia a woni obiara enchemu yo eneden so menim won samtia bi kan eka safa owuo hu owu eda amansankom Yankopon say itwase wonipa wu prekope nanu achi no atemu wo beba didi kan me paucho ye wo owuo no ahodo mienu on say broni kasa mu no sorry o can be spiritual death ani e wo physical death ni gina homa nipa and spiritual death no so gina homa bible owuo nyame asem anti didi kan de hin na memfa wo de wa hwa de na wo pe yo mamefa spiritual death no enkasa nsam ewia na me de physical death no so abem yo ye ka spiritual death yo mame no nko bible mu ye nyina yenim Adam and Eve yenim ne eto won yenim ne Nyankopon ka fa wo ho Onyankopon ye honhom ni nti no okasa wo honhom kwa so okasa na sem bia ye honhom ni edi nipa nim eba ena Onyankopon di kan ehye honkom eto ho enti ze ye hwe story Adam and Eve abrabo bra no wo garden Eden numu a o hye wo mra se duaba bia wa han mutumi dibi na emu se duaba we de mamumfa munsanka ne da mode munsa beka no eye owo ni nkwadua da mode munsa beka no mo beye den ewuo na mo bewuo na omuka se omunsam odi agro Onyankopon odi agro eti obunsam so eti asem na so ohun ye no ope nyansa kwan bi so ekodada Eve ema ode ne nsa kan duaba ni bi etidi so na enu nene ekoso wo asasi so sa spiritual death sa hunhum owu amaken on say Onyankopon o kan says da mo beti sa aduaba ebiadiem sa da no na mbewu na eno no aye ade a chese efre nipa ni a ne nyina make say wo bible mu say so wan hwe nyame akira kwan wo kan John na wo say ne onfo ba ne yehwe no wabu na tenda da wawu dada wawu wo hunhum dada oye tiase awuo twi kasa pa no tiase awuo obi biara oni nyame asem onimu obi biara o ma ne nsaso obi biara wo mo asu oye tiase awuo da chese ne kra wo bonsam ho ne kra eko asamado ne kra eko hell so ahu eti Adam and Eve die omudi aduaba ni eduwie no nya da no na omuwu ye nso hwe nyame asem o kan o se eda mo bedi bie no sa da no bewu meka se nyame ye honhom ti no omo kasa wo honhom fam nyame ani sunu de no omawu according to bible no omawu according to nyame asem no omawu so when se no omo ti ase omo bible say omo tena ase a di best emfie ahankron ne kakra so omo tetefo no omo tena ase che enso etwamu otwamu tan ne nyame kase wawu etimi nua dofo na wutie me mo animra ho so ne wankoye te se Adam and Eve wankoye te se wo mu asasi so wo muti asasi so no mo hwe nyame akira kwan no mo mfa nyame asam nya hwe okwa asore nso oye ne wope okwa asore nso wonkonko mo ne so okwa asore nso wawu na ote asafonum sofo edo dikin wawu because will be a na medi kan no spiritual death and no say wan hwe ye sabe wo your ba na ko waris nipa bi otise wo say wo de oye sofo obo wa na no ate pa oni bible no ade say wo university for ho asem no wo sua ne tra dia akasa sane make say tra eso na wonkonko mo na so wawu wo hunhum na make say onipa na no ate no de nyame asem be ma wo ne kwaso wawu a ma me kan bibi nkyerɛw se mekase se nipa no na no ate okanya me asem na nsu wawu a enisen ti o honhom konkron mo na su eninti no despite se ono be kenya me asem despite se obekanya me asem acho despite se obeka se sakra na wo be sakra so ahu na wunim se spiritual death no mekase wawu a bibi kitwe bi wona bra bomu a na efra na adwunani na no na ayi ne kra akoto obunsam kromu a ebeda ho akopem se obefra asasi ni fia obedina asasi so ebeson no eden wode beko ne bofo no ne okobu naten no de na kobu nsamjem esan se mi tie sofo bi adansidie wo se nipa wu a okogina obofo bi anim
obofo no examine obofo no hwe ne so saa be si form no opportunity didn't no opportunity ba ko the opportunity no ka che say che techema na me hwe o twe ne techema na bibi tuntum be si techema ne so adentra esanse odinanu no edi atro a yen fama no odinanu no akanyame asema yen fama no o kama ne tra so Nyankopon so se emfa bi nka ho enyi bi mfiri mu so example na obetima aye but utimi say assemble ho de aka ho amanka we de ense se oka no aka ti ase wuo no so o preach pa so hu mu def no wawu but hunam fam no otiase yo second example nie emfato ho a medi ka ho nie wo se eba konsu nie no otoso mienu no na efikitwe bi na ebone ntoma no no oyoba eni sen obi besre na de a oni bi okache nipa nso oni bi se woni bi a eye fine nyame ni wakomam na ne mistake ana ne form so no ye ne se nipa na ba na woni bi no ne oka okache ne se ko me de free me so da bia wasra de asra ne de mini bi so ebia na sadan kro obi ene nipa na wa besra wade no wo se wo ye kristoni oje wudi se ebe a day 3 times a day na wo bi nko a bible se ma ne bi esanse won so na nketo wo anka obe person ka obi be ma obi 3 times a day wa won fa ma no won so ana wudi na tem anase wo kana ne ho asembone eno na odi mu anso na o kristoni mapo offense wa wie offense we nyame ante offense we nyame mfa nka ne bone ho o pali ya nyame pali ya mabuku ni yema etu owuwe na okase rabahwe wo so ye kristoni wo somme na medika ka che wo se wo yema wunu a wa yama me na aden na meme Yesu me ba wo nchen na me besre wade minim se woni bi na woni bi akwa no tume na wo sa didi matem na wo sa aka me ho asem enu nti wo nsene kronum me mpe asem bia me kaso ade bia ntiri bia nkokro nti menya obone nti bible say ntemo amame no eja etese ball ebe tutu no ede ne call hell so ti ase wuo na ebi ni no onim kopim so odi wuye nyame no wonye wu a omfa wonye hwe asase so na sa wo besua bibi ni wani aba wo so a obetimi de obone ache wani ekum nipa 37 na no ho so te na wonim nko anu anu ho a ode bechew hallelujah eni to onua wutemi enanyumre honhom wuo no makan huma minum ye no papa mama wo ya sorry penny wo ya dicken wo ya hwan dickness a mesro mo animra ho so se area bia obetake ho so wo se ye kristoni a hu se o kristoni aba wo suo ni o kristoni nkasa o kristoni ni atem o kristoni enko o kristoni nwiade o kristoni ntwantro edru ne edin aka no kre ase o kristoni na no ena yetuma kase okuta honhom mu aba na aba ni nyina bi wonimu na no sa no honhom no wunguye honhom no Nyankopon udin wo Nyankopon ngumanum okasa ameba we die owu na oya media meba we die ene ya metuma frɛ no se ne Job Nyankopon di ne ho adanse no koso ne hwɛ Job otene che nipa nyina etika menum ye no ka ya brabɔ nya te se Job me pa cho ya brabɔ nka nya te se Job wate enya te se Job meda wase wakakra ya watie min amin shaw so aya somre na odi kakra ato akoma pono so na wo dwene na wo hwɛ sɛ ebesi wo yie na wo mane mfa wotiri ho anase wadwene mu enkokwa ne mo da bia wo badwene asam ho amin shaw bebre e wo Yesu din mu nti amen.